aye group a wo mo pese wo pege otuman so go baba so ni aye hwehwe free kimamuman fo nyina ne se wo mo nso be pempenso na no makra bibi no mo dia bom ko ma bebo aban no sanso enipa ni nyina so ne mo se community no so boa e ma oban no enya mpuntuo ehonhom e ma no so abeso so boa ntie ne agiri otuman aye no papa many to be calling aside. No more father. Areshema, me de mo man say. Nia oma ye kra ama. Honhum ni sunsun bi abegyina mu say. Ekwan bi aso asese ye kwan no. Na me president oni hwambo. Ekwan ne ye de ama contract. Enche biara obeba besi so. Enani nansa nia ofri otumi ekọ ebrem no aba. Enche ya pendan ni bibia ne nkwala aba ya djuma no beba be enche bia ne ofri kede enso ba otumi enso beba nim se ento se ye ni Christmas wie no mu nyina okwan se obobo djuma ma reshe mu ane se kwan no ye beye ne papa aba otumi nso ehukota onabo wonu and she shall be the Aquam say police post Luga, yeah, mobile, you put them. Free Kade, about the same for Grim, almost about